Basui Echame, Ediam Jeswo, Apostle Dr. Nite Kotegu. Mame Nase, se udu afidi ato ha, ohweme. Na no mia me nua bi, ni kome ben. Eka Nite Kombo to ele bi ne, owo mi hewale wa, me ndoshi ni kome. Bo ya no kwami mana bi ne, hewale ko ba je wi mo nka ba wi mi, ni efe no ya habo. Wo so won tenkran, ene de me kan kran. Yo me bon pa se enije be dware one me se abrabo ayebui ye wo afanu a ene edi okun ya adwen proso enije ni ayerehwo gidie ni ehu me de mesere se obepa enije na wapa gidie na wajai ayerehwo ni ehu ato baabi saa nneoma me ni nyina nya nsonsonso wo abrabo wapomudne so. Happiness and faith will increase your well-being, whilst sadness and fear will decrease your well-being and health. Yakasa obi eni ajia. Edenam. Happiness or joyfulness has many benefits. Unhu da ho. Sa asema tomi na mesede. Wanwa, ba sa asede a mesede no eyaduya edema me wasem no. Se obi atwa mano na so krache. Me na atwa mano no onyame mfa nchewo eyayaresa de mame ema nipa no kro ofere se obi a ase ne bo se we akwa we mini bedini nyonyonyo no aba no wakuntai na me do nyame ejawo ebufuo emmoayen ye mfa ne gentena onipa de boafu se den ya ne ho bedwo hwe akunkum na meka asem bi Abigail na David ati ponkoso so okukum Abigail kunu ene Abigail fofo nyina na Abigail ote asemwe no ofa aduane ena okohia David e wo bepo ne saniem ena okoto David David ya ni abema na ye nyina fa che me na fa so ame ena wo kansam de che David no David akuma eba afom ema David ewi ase no kra no Abigail ne kru wuye no David eware Abigail eneje ema mfasode. You see, when you are happy, you promote a healthy lifestyle. Obi a wo ma wani je bia no. Wa brabo ensusanso ewi ahoden mo ne payo. Uta ema wani je a u boost wo immune system. Ye ka immune system a asrafo a etu mogya mu a sempo ya de bi ko mu a oni onko anso wan maduro. Onipa yo bibi e fe no white blood cells. Eye emo anketenkete o mogya mu a sempo infection bi ko mu a one edikai an infection no ko ansa wanu maduro mpo wona mo yare bebere ko mu a se wo ahoden a enyaw esansa do BBC no na ye fa no your immune system na ebo ho ban na yade wancho na saade na ebo ho ban no ene je na Kenya no na onya ahoden eno nti na megiri se Solomon kan se ene je eye duro de manipa akoma na okra kese onim se woni taaje a wo Kenya immune system na asrafo no wona atade a wo hye wona akotade eye neje obi obeka wabrabo ahye no obi obema obema se owira ho no onya wodofo na emom o ka wahye a wo hye wabufuo na ma wira ho no so opew se ye enti makwan emanipa no ma isuban enka wo nhye peneje na anu asem obi ka kire wo ana asem e ka kire na anu bi no ena ma wira hui jamu awiraho ekum sunsum enije epeja onipadua oyewudie ni abufuo ekum okra na enije epeja okra ekompempenso ye ebiom yewo ensuobu omu a edi akoniaba afosane ya ema honam oyudie mu ye dindindin na ekenya wo na oye de abeyo ye friends ensuo no dopamine na dopamine we edoso a unya hoden ema wadwumu bie ema nyansa wura wadwumu a eka uko school na wani ji subject bi hu awon se utimi hua ma de ko otim na onya kan se yewede minimu o mabon wo ho osua nko esan se wo se wonimu a ase wo subject ni osua nko na ka se subject we de me pe ema enije bi adware wa brabo nti abrabo a yeboi enije eyi oyaw efri yeso na enije so ma yenyini che. Happiness supports longevity.
anigye ema unyiniche na obi a wani gibia no woni a eni oboko shata frɛ no osane anigye gu onso na woni nkita hodie efe keke ya na me de me mpe obi a omunamuna nanim ya na me mpe obi a da bia na wera ho eya na etete me friend negative energy anigye eye te electrical wire kese a ekenya kanea o wabrabom what I say enti ya na me kase Yesu bo ba anyina no anigye ntia adom ode dom ye no anigye ntia empo humobro ode dware ye no anigye ntia se ye ne ba gye abrabom empo yedi a ode dware ye no nyina no anigye ntia Bible na me kan say blessed are those you can blessed Hebrew mu a anigye ne woni a obra ho ase won hwa wa ho sikasemu won pagya abatiri emro obi so empo anigye enyina bia ene ahobrase anigye enyina bia ene adwumadene anigye ne se wado sukwa ka omu na ho nea eye de omu a pese ode na die eye osuban ne one ye na otimi ye bia wane bagye anigye nyina danfo ne ani ha anigye nyina danfo ne se abobodie anigye nyina danfo ne se anutwa anigye nyina danfo ene se empo se waye ha anigye adanfo eye ntoboase anigye adanfo eye wodo anigye adanfo eye kasapa aye kan ya adwelpo so nsempa anigye adanfo ene empo ahobrase ene pepepe yo anigye adanfo ene nokuredie wan obi wadi introda se e bachi nti no abohu na ne nye asoma me kokan ye enti anigye ni nyina so baako ene nokuredie enti na dai mesrew se wo panigye a di nokure wo panigye a ma odo entrew akoma mu na da na adi wo panigye a hua ho brase wo panigye a ma obi bia nya pepepe yo na wanigye a wabrabo sunsunso kama anigye so beka woni a opese wo boa wo no aben you know happiness draws destiny helpers towards you yoni pepebre a etwe wi ase hia ebe kwa woni no wanigye abribiara sunsum no wo kenya won ema oba won chen anigye we sunsum mu aduro nti ne dey bibisa se adenti na o ma wanenye ye nto anigye wo shop mu ye nto anigye o mokola Katamanton Ketia enempo asaf market ye nto anigye e wo UK USA na Germany anigye ekura onede ba se mesere wanigye ekura onsem emfa ho bebia waduro emfa ho ne awofamu betimi asinketa kacha oso se ne nyina mu no mema mani age na mapese de bi asre so wo hwa me de me pese mi hu se wo sre kakra bi ma mi hu se me da ase se wo asra ma me se me abeka se Kevin Thomas ena eja Webek woni gu production room ena wo se de epo camera David eso sre ena Frank ena osmosis so sre wo sound me da ase me nyame eja